because ochina bi baby a wutie me e betima ye wo Akoma FM 87.9 e di ka because ochina bi ebe ya ho nipa yenya ebre bi a politicians ehun ekae e wo kurum ha hwe omo me ye sure se enra tie ni ye enra senka Akoma FM Nyankopɔn fa saa ma saa ne yɛbɛka no ma sɛ nra Akoma FM politician bi enya accident sɛ politician bi ɛho kan ya nka we aba to the public yɛ ka kyerɛ sɛ 24 hours yɛntimi nye konfano ntimi nye new cases no nka sɛ nipa no nka yɛbɛ clear obi di na kɔtɔ. Oh yes. Enka yebe clear obi nanka yede no akwa akoto ho. Enti edru sabre ya. Awo se nyina. 87.9 Kumasi. Ye ti ase ase ba bia dru no. Mpanimfo a ya to abade amamu. Politics are you play with yen projects. Yen policies e wo krom ha no. Ye bre ni abre nso. Show. Ni awa ha. Ena Richard Ahiagba. That was 27th July 2024. Obenya accident. Ti kro ni him compose saying ana wonya accident ya de meto confirm chia ono obeda ho ba bia enne enra na report oba se na de kwan kakra beda ho nti ye betimi age de critical nti nei se wo de no nya critical akwa ye beka jo se call facility bi available ana Richard Ahiagba ebenya accident before ne de no na kwabena minta kando on 29th July 2023 yo July that month July FM 87.9 before that na kwabena minta kando enya accident yes accident no edene ba confirm not here ene kwabena minta kando on the health minister. And ne kwabena minta kando na the health minister. Baby ani ade ne nam eba no. Nanka afari ben no. Listen, nanka afari ebe no. Anke betim de nako. Ba de ni twam, bibia ni kwan so saa de ne ba konfa ya. Me see that time no. Senka ye ne ene ye ka ho asem enra 2nd June ene nke ye ka ho asem say incident see ya enka ye be sneaky apia obi na koto because or a politician because or you obi but enra so we share videos here night videos enra me ni avancing kum ene why you din under normal circumstances I am sure sena bibia sia nkai betimi di nipa akwa ha kai ambulance ka hu bo hu say ambulance susa because say yes ye ngi binti no de na ne ho kire no saa enra na dwo from enra na be kana no pai e bi ye pe ba bi di nafa kwabra minta kando e be da ha kwabra minta kando obeda ha it was 29th July 2023. Enti omo ba omo di nkomo foforo. In fact, ayi de Richard Ahiagba ono oye the communication director edema NPP
me kai pa say 87.9 omo eyi no asem o kan e ni say de obehu o konfa no chi no enye de oba behu no enye ono so aba behu bi in fact ono kro onya akwan so okwa akoda ho kra no de ukoy ohu wo ho no enye enti yetiman yi mu yi na se yenya sika na sika no yamfa anye ade ne kwan so you see yamfa anye ade ne kwan so ema sika no yekase sika no ya waste no ebi ne ye kan be wie se maka sawu ade afari maka afari senka ebi anka kwabara minta kando nka hona no ke bom de ni wura afari ba de ne ba ha na afari esi ho Sewua government hospital eno so ho ye ani nkoma ebedi ane se Aerojet project ena ne yesi ade ko tamale ena e ka se ayi sofo line ena yesi ne yi de akwa ha enkomo na politicians betena se san komo na no bedi Akoma FM 87. ai ne start ye na sika no kra no ha de ko pe ba ye sika no mampani ko fo na san ye da bi o san sika na ama ena ye ne benya sika no ne you see ne di san komo wo ye wie na ye dia wie na ye dia ye campaign ye wie a eno ano no enei aban 1 year 6 months awo se anka anya hwe kra no sa project yi emu baako enka ya commission Akoma FM nkemu baako awo se ba na anka ya commission ye be ye politics wani be bre wano dem wani abra no pay ebi a wo kwan woni se John nya adwen asem to a se wo kosa situation ni mu bia e ho na be won se politics na ye no nya ba bia na o se de ko healthcare apomuden se wo ho den a na nya no unya no e de koyo campaign se wo ho den a na wunya no e de damu koyo campaign Akoma FM ya to sika e de akogu project im ya tam sika ya hwie sika de agu project im ya yi ani ye nya nensei ena no meti ye se wu akra de ye se akromfo start o mususu abowura ho a wo mo ewia etutu light ne ho ne ma wo ho se wu Sewa anka no so utie kwa me frempon asam na no woka no osisi ye wie sa project yi a enkran ya to apete kumase sen ne nso ye fa so age de asante mantamu sen ne nso ye fa so oh ene yenya a friend saying agenda 111 you see politicians they dey be bo omudin eno na hi omo na de be boa manfo ne de ya bi o me kwa se de be bo mi din se na ya ko ye a aye se wo ne ye bi ya ntimi anwie nti so to aso ene ya to sika agenda 111 ya to apete ena ebi akeka wuram agenda 111 Akoma FM 87.9 Kumasi. ese ba ko bia ye $16.88 million ba ko bia estimated cost a ye de ma ye no ni akohwiagu wo ho a ye see day schools senior high school ni akohwiagu enne ye kasa yi ukọ amansie area ho a amanfo start demonstration na nanoma hemfo bia start demonstration adan a 24-hour economy market ye pene ha ye mfa nkwa ha ye pene ha ye mfa nkwa me anopɛ na me ka kyara na ya productions na ade we no de omo pɛ so omo ma ye ti ase ne sɛ ɛyɛ de ade bɛbɔ ye din de bɛka sɛ ye na ye de bibia ba na ntinya nwanwa sɛ me kai pa na no bi DC bi a
obesen ko na hospital cheap compound esi ho ose me ya another one me busa no ose ai me ba ye no sma anye bia me sma anhye bibia ase a ye beka semba ye ma anye hwe. Just look at that. And me this 24-hour economy market now no me kan wa ha na nka ya de a isi nkomo no hye ase na ehu se ebinim be serious but me hu ba bia ebi ko no project ni bi ko no ene ba bia omko jaja bia sisi no ma hu se no enye serious project bia because ba bia o matem bi di kwose omo so ye Ghana for na mom project no ede na e ba beye de e ba beye no facilities a e wo ho e be ma project na e accessible no e wo ho ana enti na so kwa Amansie West Amansie West omo si pachi market ebumi yesi de come manso abore enti manso abore no utie mu a manfo no bi say eho ekwan ekọ kra nye enti how serious and a project way ye ka kire say eba be 24-hour market e dey be adwuma agro MPP NDC sa ne atim wo de hwe anopai se wo hu nipa bi bibi ato no NDC ye kan Kumasi nkran kwan yi accident da bia ye record bi almost every day say every day kra na almost every week ye record accident e was akwan yi so enra ba ko die ya eno so yesi yi as if voter na oti voter region si sanipa edi go pick up nkanra esi around your area ha ba bi na yesi o yemfa nko Konfanochi and let's not forget Konfanochi wo ho no enya asantemantam anko ana e 7 year ni o Chefrey ha the northern part western enti Ghana for se dru ba bi na asem bi ba and for politics and katawani na me say enra asem ye ka ho enkomo aye di anopai enra na sa accident here ye ka ho asem 2024 2023 panifo die me say pani bi eye critical I wanna be say yes 7.9 Kumasi and we be emfa no to ambulance mo no be say ambulance aba me yi obi ko wo ho ne ye sneak near the number ne pia obi mo ma no kwan na mo nhwe papa ma ye adan a enso wono na e wotumi enei kwabra minta kando wo ye health minister ade na mo ye ukọ cabinet meeting ade ana mo ben na mutu ade abo asantemantam wo sa project yo yakoso apia sika de she project FM 87.9 Kumasi ye beka because ochina bi ebetima ye wo ochina bi ebetima ye me ana me hu nipa ye kan ne akase nyankopon empangu nanso ebetimi asi aferi 500 beds se why 250 is our additional facility e ka ho yes here agenda 111 agenda 111 no Akoma FM ye hu di akosie 7.9 Kumasi Konfanochi dia mebusa ntina mebusa kwa me se sa project no nka case si bi be course da bi na emom no kanema bi wo ho a nke be yi afiri ho e de akoha ma sa facilities no so ay available mo extend e de akoho e de ansa ke kan ne ma sa agenda 111 de ansa ke kan ne ma sa ankanya ya se ya ti kuremu na kejetia phase 2
say contractors yɛnya sika nti Akoma FM 87.9 Kumasi. yɛn workers nyinaa nkɔ fie. Yes, oh, yɛwɔ ahoɔden a yɛde bɛyɛ 24-hour economy market nti no so yɛ kate sort. Yɛn ka sɛ aban bɛso daeɛ panimfoɔ de adwene bi bɛba a ɛbɛboa ɔman na me yɛnyi ntom na mmom no ɛberɛ no a saa adeɛ no si no ɛne deɛ hia ɛne yɛde ka asɛm ɛne a yɛka sɛ ebinom de ɔmo interest this 24-hour economy market ebinom de ɔmo interest de baabi a ɔmo pɛ sɛ project ɔmo tutu gu no ɛkyerɛ yɛn sɛ adeɛ no yɛbɛwie no ne yɛsɛ di nkɔmmɔ yɛ nkɔmmɔ wei a yɛdi nnɛ about agenda 111 ne other project no yɛbɛsɛ di saa nkɔmmɔ wei yɛ bi deɛ wɔhia ɛyɛ critical ɛne ɛyɛ ma no ba baabi ebinom de ɔmo deɛ toto twere ne deɛ yɛho sɛ ɛnyɛ serious thing bi a ne yɛba bɛyɛ okuruma. Ibrahim, morning. Sir John, good morning.